Ɛnkyɛɛ biara na yɛhuiɛ sɛ Akuapem Awukugua yɛ a nka wɔka ho ma Akuapem Traditional Council no nyinaa wɔn bɔ mu soma no yɛ fɛ wɔ hɔnom no, wɔnom se ɛnnɛ yi wɔn ntumi ne Akuapemfoɔ ntena biem. Ada yi a yɛhwɛ krataa yi a ɛda soɔ yi a, ɛɛm ɛfiri Awukuguaman Council ɛna wɔn de krataa yi apue edwa. Na President a ɔda Akuapem Traditional Council ano, yɛ a ɔwɔ Akuropɔn na ɔde krataa yi wɔtintim yɛ. Abusua yɛntie mu nsɛm. Ɔse we send you warm greetings from the chiefs and the good people of Awukugua in the Okere traditional area. Kindly be informed that the great state of Awukugua has taken the irrevocable decision to withdraw its consent to the Abotakyi Accord which undermines Akropong the privilege to rule as the paramount over Awukugua. We therefore hereby declare Awukugua as an independent state, henceforth to be known as the state of Awukugua. Ɛna eh, wɔn de krataa yi wɔn asan ɛna wɔn de paramount chief of paramount chief and president of the Awukugua traditional state no ɛyɛ Nenye Ɔsabarima Ɔpɛse Kumdum Konadu yɛ ɔtɔ so mienu. Enti sɛdeɛ ɛsi teɛ no no, enti me ne wo kasa yi deɛ, Awukuguafoɔ ate wɔn ho de afiri Akuapem Traditional Council no ho. Ɛnkyɛɛ biara na yɛsan huiɛ sɛ wokɔpue mu wɔ Ɔkyeman mu a, wɔde ne ho Ofosu Kwabi ayɛ bi ahwɛ ne wɔn a wɔwɔ mpɔtam hɔ no, ɔno nso ne ne nkurɔfoɔ ɔdawu, wɔte wɔn ho de firi ɔkyeman ho. Na yɛbɛkae a, saa berɛ no a na ɛrekɔ soɔ no, anaasɛ nkitahodie ne dwumadie ahodoɔ bi rekɔ so yɛ a wɔrete wɔn ho no, ɔdawu, akyeame bi bɛkasaeɛ, ɛna ɔkyerɛ sɛ, wokɔpue mu wɔ Asante deɛ a, sɛ Asantehene ka sɛ ha yɛ me dea, ha yɛ me dea, ha yɛ me dea, aha nyɛ me dea deɛ a, na ɔdi ka firi sɛ, Ɔsantehene deɛ wɔkɔ ɔsa nti ne ɔsa, ɔsa nti ne Asantehene. Enti sɛ Asantehene kɔ ɔsa na sɛ ɔse aha yɛ me dea, aha yɛ me dea deɛ a, wɔkoeɛ na ɔgye nsase mpempem de bɔɔ ne bo a na wɔrekyerɛ sɛ wɔn deɛ no deɛ ɛnte saa, ɛyɛ wɔn a na ɛsɔɔ wɔn man kɔeɛ a wɔn ne wɔnom de kɔbɔeɛ. Enti sɛ obi te hɔnom na wɔse wɔhyɛ no ase a, na wɔn nso wɔte wɔn ho a, ɛnsɛe hwee na ɛnsesa hwee nso so. Esiane sɛ deɛ obi wɔ hɔ sɛ obi wɔ sɛ ɔwɔ Santeman mu deɛ, ɔntumi nne ne ho kyerɛ sɛ Santehene na ɛkoeɛ na ɔgyee saa asase na ɔde hyɛɛ obi nsa. Na wei deɛ ɛyɛ wɔnom asase, wɔn asase a wɔtete so ɛna wɔde wɔn ho kɔbɔɔ wɔn. Nti sɛ nnɛ yi wɔn nso wɔte wɔn ho a, na ɛdi sɛ wɔte wɔn ho. Yɛnkɔ ahoma no so na yɛne General Foam nkɔtwetwe nkɔmmɔ kakra mfa mfa asɛm yi ho. General, eh, mɛmo akɔ aba. Yo, eh, press conference ana lete yɛ yɛn nsa aka yi. Mehu sɛ eh, wodi bi ato hɔ. Awuku gua. Eh, wɔn sɛ wɔn ato wɔn ho deɛ fɛ nkrapɛm. Abakɔsɛm mu no, ɛbɛyɛ yie saa. Ɛɛ, deɛ ɛkyɛ ne sɛ aman man no, obiara wɔ kwan a wɔfa so a wɔka wɔn ho bom na wɔbaeɛ. Nti ɛɛ, kwan bi so no, sɛ kwan a wɔfa so a wɔka bom no, ɛna ɛkyerɛ sɛ wɔtumi to wɔn ntam. Na Akuapem no, 1733 ɛna wɔyɛɛ biribi a yɛfrɛ no Abotakyi Accord. Ɛkyerɛ sɛ ɛɛ. Bepɔ no so nyinaa, wɔyɛ Guanfoɔ. Ɛhɔ na na yɛfrɛ hɔ Akwamu no. Na na Akwamufoɔ a wɔyɛ Akanfoɔ na ɛdi wɔn so. Na na wɔmpɛ sɛdeɛ na wɔn se na wɔn si teɛ no. Nti abakɔsɛm mu no, Asem Abuakwa man hene Ofori Panyin somaa ne wɔfa ase Ofori Kumaa maa no bɛko gyee wɔn firi Akwamufoɔ no hɔ. Ɛna yɛpam Akwamufoɔ no ma wɔkɔguu Prawo nsuo no akyi hɔ no. Nti ɛfiri hɔ kɔ no, Ɛna wɔduaa ɛboɔ wɔ abotakye sɛ kɔpem sɛ ɛboɔ no afifi no, wɔbɛkɔ so ara asom afɔrebuma akonnwa no, a ɛno na ɛyɛ atemfoɔ de wɔn bɛtena akonnwa mu. Nti nka mantam hɔ deɛ obiara kuro no wɔyɛ Guanfoɔ a yɛwɔ Ɔkɛre, yɛwɔ Latɛ ɛne mu ahorow bebree. Wɔn anua mu bi na ɛwɔ Adum, Boso, ɛside hɔ na yɛfrɛ wɔn Mɛntɛmɛntɛfoɔ no. Ɔmo anua mu bi na ɛwɔ Afutu ne Awutu na ɛwɔ Central Region no. Ɔmo ankoko no bi na ɛwɔ Bono East Region yɛfrɛ ɔmo Dwan ɛɛ Pran Yɛgyi a ɛna. Abotakye ne Ntimurufoɔ no wɔn ara bia. Nti ɛɛ kwan bi so no wɔn ayɛ apam a sɛ wɔbɛyɛ nipa baako. Nanso nansa yi ɛna mma 5 Okay. Nanso na kwan bi so deɛ abɛyɛ ne sɛ wɔn bi a wɔn sua asase ne kasa. Asase ne kasa ɛɛ kasa a ɔyɛ ne ne yɛ a ɔyɛ wɔn sua. Na ɛtɔ da ɛna wɔn amammerɛ ne nkɔ. Nka asase ne yɛ ɔsɛ ha yɛ me dea, ha yɛ me dea, ha yɛ me dea. Ɛyɛ a na wɔn so ka bi. Na wɔn nim sɛ saa deɛ yɛnka no kwa. Gye sɛ w'ako agye asase a na ɛyɛ wo dea. Nti seesei no deɛ akɔba ne sɛ ɔno nso a Okuapehene a ɔba ɛɛ ɔse Adeyɔ ɛɛ Kwasi Aku Kɔtɔ so Mensah ɛsoso asase pɛ sɛ ɔkasa bi sɛ nsase ne ne dea na ɔhyɛ ase bɛyɛ bosome nnan ɛkɔ num nie. Ɛna mehu sɛ ɛɛ Nkumanfoɔ no bebrebe ahyɛ ase twerɛtwerɛ nneɛma wɔ social media especially Facebook sɛ saa asɛm na wɔka no anim wɔ hɔ saa ma ɔnkeka bi. Na saa asɛm koro yi ara bi na ɔkyee no kɔkekaa bi wɔ Akyemabuakɔ a ɛmaa nsɛm kakra ba ɔdawu seesei a me ne wo kasa yi no. Sɛdeɛ Asantehene wɔ tumi wurawura obetumi awura obiara asɛm mu no, wɔn nni saa tumi no wɔ amammerɛ kwan so. Ɛyɛ ayɛ ne ho nkabom bi a ɛyɛ asomdwoe mu a ɛnyɛ sɛ obi na ko gye obi. Nti seesei no, yɛbɛnya a na anka wɔntumi nyɛ saa, nanso seesei akɔba sɛ wɔn sɛ wɔate wɔn ho no, wɔwɔ apam bi da wɔn ntam a ɛyɛ abotakye a yɛdua ɛboɔ. Ɛboɔ no mfifiiɛ, nti ɛfifiiɛ deɛ a wontumi nkye wɔn. Nanso wɔse ɛnam sɛ abakɔsɛm mu na wɔde wɔn ho dada nti, wɔwɔ ho kwan sɛ wɔte wɔn ho. Ɛno nti na wɔagyina sɛ wɔte wɔn ho so. Nti deɛ asi no no. Okay. Na sɛ amammerɛ ne amammerɛ kwan so no, obi se ɔte ne ho sɛ yie a. Hello. Yeah, me wote me nka? General, wote me nka? Ah, mete wo nka. Yo, amammerɛ kwan so sɛ obi sɛ ɔte ne ho a, ɛɛm, yɛwɔ amanneɛ bi a yɛyɛ ɛde te yɛn ho anaasɛ wotumi twerɛ lɛtɛ ɛno ara no sɛ woate wo ho. Deɛ ɛdi kan ne sɛ, deɛ wohyɛ n'ase na ɛwɔ sɛ ɔde wo din kɔma Regional House of Chiefs na wɔn forward kɔma National House of Chiefs sɛ kuro wei a ɛhyɛ m'ase anaa nkuro wei a ɛhyɛ m'ase no mehunu sɛ wɔn anyini, wɔn atu mpɔn nti wɔn ne wɔn no wɔbɛyɛ man hene na eh, National House of Chiefs apene so. Sɛ wɔ Ashanti region, Bono region, Bono East region anaasɛ Ahafo region deɛ a, sɛ moyɛ saa appeal no a gye sɛ Asante hene ate ase ansa na wɔatumi abɛyɛ man hene. Nti wontumi nte wo ho kɛkɛ saa. Ɛɛ, na nansɛ deɛ akɔba ne sɛ ɔho, obi yɛɛ baako no, yɛanka hwee, ɛna obi nso toa so ɛna ɛkɔ. Ɔho sɛ ɛhyɛ ase firi Asante, nkuro a ɛwɔ Bono ɛne Bono East, ɛna Ahafo region, ɛne Asante region nyinaa yɛ Asante hene nkuro. Ɛna Akanfoɔ nyinaa nim sɛ saa nkuro no nyinaa yɛ Asante hene dea. Nanso yɛn Akanfoɔ no ara bi no, kɔhyehyɛ wɔn akyi kɔ kɔbɔ wɔn kutupa, na wɔayɛ wɔn sɛ wɔate wɔn ho afiri Asante hene hɔ. Na yɛde yɛ baako a ɛyɛe sɛ saa na ebetumi ayɛ no, ɛno na abue flood gate, saa na buroni bɛka no. Abue kwan ma obiara adwene sɛ sɛ wote baabi a wotumi ka sɛ ɔhene wei menhyɛ n'ase bio. Nti deɛ ɛsosɔsosɔ so wɔ Bono ne Bono East region especially no, ɛno na nsusunsuansoɔ no seesei ɛrekɔ other place. Na megye di sɛ sɛ yɛammɛboa amma Asante amfa ne deɛ no annyina a, Saa na obiara kurom, nkuro a ɛsɛ, ɛbɛduru baabi na kuro bi so baako no, kuro baako pɛ so, na borɔno na ɛwɔ hɔ no, ebi koraa sɛ wɔnka kuro no ho. General, sɛ Akuapem hene ɔyɛ paramount chief anaa? Ah, ɔyɛ paramount chief. Enti, ɔyɛ man hene. Wei na ate ne ho no, ɔbɛyɛ dɛn na ɔno nso so Okugua no bɛda, Okugua sɛ ɔse ɔnyɛ man hene o. Sɛ ɔde wasa wafrɛ ɔte ne ho, ɔno nso ahyɛ ase afrɛ ne ho man hene. Enti saa na mpɛ sɛ mehu sɛ wate ne ho yi no, ɛɛm, ne man hene no, Saa nneɛma no ɔbɛyɛ bi na dɛn? esisi wɔ nkuro bi so wɔ Bono, especially Bono ne Bono East region, afoforo bi nso a wɔakyerɛkyerɛ wɔn ho. Nea esisi yɛ no, Akanfoɔ ahemfo a aka no kɔhyehyɛ wɔn akyi, nkanka ne ɛyi Eastern region hɔfoɔ no bi kɔhyehyɛ wɔn akyi ma no kɔyɛ sɛ wɔwɔ ho kwan sɛ wɔte wɔn ho. Sɛ saa na wɔka no deɛ a, ɛɛ ɛna na excuse a wɔde ma ne sɛ wɔka Bono ɛna yɛka different form of Twi. Akuapem no nso wɔn nso ɛɛ mo a mowɔ Akuropɔn wɔka Akuapem Twi. Wɔn a wɔaka no wɔn nka Akuapem Twi, wɔka Guan kasa a yɛtaa ka no Twi mu mɛntɛmɛntɛ. Nti wɔn a wɔwɔ Okuga no wɔka Ɔkɛre. Dan Botwa a na ɔyɛ former general secretary ma NPP no hɔ na ofiri. Wɔka Ɔkɛre. Ɛyɛ Guan kasa. Wokɔ Late a wɔka Ɔkɛre. Wokɔ Abiriw a wɔka Ɔkɛre. Ɛyi Mamfe na wɔn ka Ɔkɛre na na sɛ asɛ Akuapem Twi na aba hɔ kɛse. Nkuro bebree nkuro na wɔbɛfa no so nyinaa ɔyɛ Akuropɔn kuro wɔn nyinaa ka Ɔkɛre. Wɔn wɔn nyinaa ka Aguan kasa different forms. Nti sɛ kɔba sɛ mokɔ so sɔ deɛ esi wɔ Asante region n'akyi a saa na obiara bɛyɛ wɔ ne kurom sɛ wɔn nso ate ne ho. Eti wei ɔbɛyɛ dɛn wɔ wakɔ house ɔno abɛtumi de ne nkrataa akɔ. Ɛɛ ne papa mu ɔde kɔ a ne kwan sɛ abo aban sosɔ so because sɛ wopɛ sɛ wode wo ho deɛ a deɛ wohyɛ n'ase no ɛna ɛde wo din bɛkɔ region na region so so de akɔ national ansa na yɛatumi ama wade wo ho. Eti te sɛ Kɔnɔngo ɛpɛ sɛ ɔyɛ man hene a ɔno ntumi nkɔ Asante na ɔsɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ man hene. Ɛwɔ sɛ ɔde to Dwaben hene anim na Dwaben hene de akɔma Asante hene sɛ Me kuro Konongo ne nkuro a atwa ho ahyia no, wɔn ayɛ kɛseɛ, nti eh, Otumfoɔ, ɛbɛtumi a pagya wo ti na aka yɛ wɔn man hene. Na afei Otumfoɔ ɛdeɛ ɔno deɛ ɔno wɔ tumi, but other regions no, sɛ kuro bi hyɛ w'ase na wɔpɛ sɛ ɔyɛ man hene deɛ, ɛsɛ wo a ɔhyɛ w'ase na wode ne din ɛkɔ region na region afoɔ de akɔma national. Sɛ wɔde kuro no wɔ Bono, Bono East anaasɛ Ahafo region deɛ a, gye sɛ Asante hene aba mu. But sɛ wɔ other regions no deɛ a, sɛ wode kɔma region na region de kɔ national a, na national atena so na eh, president aba mu ansa na ɔmo ayɛ ɔmo re ɛyi ɛfɛ sɛ ɛɛ parliament ama afa ɔbɛde ne ho. Ɔkɔpem sɛ saa de no asi no, wobɛtumi aka so ade wo ho na afɛ sɛ nkuro no ɔmo bono ne bono yi si no na asɛ wode wo ho but woyɛ dɛn a mmerɛ mu wohyɛ n'ase. Mmerɛ mu yɛ ma mmerɛ wohyɛ n'ase. Nti ɛ, deɛ mepɛ sɛ mehu ne sɛ, seesei ara sɛ ɔse Akuapem hene mfa no nkɔ for ɛ, ɔmfa no nkɔ Paramount. Already no Akuapem hene ne tumi wɔ ɔmo nsaase sɛm so because ɔmo nsaase no ɛyɛ a na ɛnte sɛ Asante deɛ no. Ɛhɔ no ɛyɛ a na ahemfo nni asaase, ɛyɛ ɛyɛ abusua abusua na ɛwɔ nsaase. But amammerɛ kwan so no wontumi ka sɛ wɔde ne ho efisɛ woyɛ dɛn a wohyɛ Akuapem mu. Ebia obetumi ayɛ nneɛma a ɛkyerɛ sɛ ɔde ne ho sɛ ebia ɔnkɔ Akuapem meeting bio, ɔnkɔhyia nkyerɛ Akuapem hene bio. Ɛɛ, ɔno ara bɛtena hɔ ayɛ ne biribiara. Nanso woyɛ dɛn ara a, wontumi mfrɛ wo ho paramount wɔ mmara mu because wo woyɛ dɛn a mmara mu no yɛwɔ Akuapem hene baako pɛ. Nti wontumi nka sɛ wode wo ho. Saa na ɛteɛ. Na ɛyɛɛ dɛn na wɔn kɔbɔɔ mu kɔdɔm Akuapem Traditional Council no? Wo se? Menim sɛ Asante deɛ Yɛwura Ako no agye nsaase no abɔ ne bo. Na ɛyɛɛ dɛn na Akuapem hene deɛ Ɔwɔkuguafoɔ yi bɛkaa ne ho? Wo sɛ ɛdɛn na Akuapem yɛɛ dɛn? Awukuguafoɔ no kɔkaa Akuapem ho ani, wɔn nso wɔn nka wɔn ho biom, na ɛyɛɛ dɛn na wɔn. Deɛ ɛteɛ a, ɛna na mekyerɛ mu sɛ, na ɛhɔ nyinaa yɛ Akua, ɛɛ, Akwamu asase, a na wɔn capital town yɛ, ɛɛ, ɛfrɛ sɛ, ɛɛ, Nwoase, ɛyɛ, ɛɛ, baabi a seesei yɛfrɛ hɔ Nsanwa mu no. Ɛna yɛ, wɔn nyinaa hyɛ Akwamu ase, ɛhɔ na na ɛyɛ wɔn capital. Ɛna Akwamufoɔ ntreat wɔn yie, ɛna wɔyɛɛ sɛ wɔpɛ sɛ wɔko gye wɔn ho, ɛna Atenfoɔ bɛboaa wɔn ma wɔko gyee wɔn, na wɔkɔma Akwamufoɔ no kɔtenaa. Volta nsuo no ho. Nti wɔtenaa hɔ no, na wɔyɛɛ apam sɛ ɛfiri nnɛ rekɔ no, Atenefoɔ no bɛboa wɔn no na ɛbɛdi wɔn so hene. Nti wɔn nyinaa ka wɔn ho abom, ɛna wɔduaa ɛboɔ wɔ abotakye sɛ kɔpem sɛ ɛboɔ no afifi no, Atenefoɔ no na ɛbɛdi wɔn so. Nti Atenefoɔ na ɛde wɔn kɔtenaa kuropɔn. Na ansa na atem no reba no, na nkuro no wɔ hɔ dada a obiara de ne ho na ɛka wɔn bɔɔ mu sɛ atem abuakwa ahene a wɔfa ase na ɛfrɛ Mforikuma no ase. Enti 1733, efi saa bere no kɔ no deɛ, wɔn nyinaa gye atom sɛ wɔn hene ne Akuapem hene. Na mmom hene no a nneɛma a ɛda mu ne sɛ, tumi a Asante hene wɔ wɔ Asante ahemfo so no, saa tumi no Akuapem hene nni saa bi wɔ wɔn so, efisɛ ɛnkyerɛ sɛ deɛ Asante hene kɔko gyee wɔn no, nyɛ bi saa na ɔkɔgyee wɔn. Wate ase? Ɛhɛn, nti nneɛma deɛ ɛha adwene ne sɛ wɔn asase pɛ sɛ wɔn kasa sɛdeɛ Asante hene kasa no, ɛno nso deɛ ɛnyɛ adwuma. Na kyerɛ sɛ wɔn bom na som kɛkɛ, na tumi deɛ. Aha, wɔn bom kɛkɛ, na ɛnkyerɛ sɛ wɔn yɛ wo kuro a ɛyɛ wo dea. Ei, ɛyɛ asɛm o. Nti Asante ano ba ha yɛwɔ similar situation wɔ nkuro bi so. Okay. Ɔyɛ saa nkuro no, ebi ne sɛ wokɔ Adwoso tradition area a, Yɛwɔ nkuro a ɛyɛ Adwosoman hene dea, ɛna yɛwɔ nkuro a ɛnyɛ ne dea a Asante hene de ama no kɛkɛ sɛ wɔn nka ne ho na ne ho nyɛ duru. Saa nkuro no a wɔka ne ho no, ɛyɛ ɛyɛ Bonwire, Kano Dumase, Abrakaso, ɛna Anyinasu. Wɔka ne ho kɛkɛ nti sɛ asɛm bi sɛ wɔn kɔnya asɛm ho na ɛɛ Dwoso hene pɛ sɛ ɔka, gye sɛ ɔka kyerɛ Asante na Asante hene ma no kyeame baako bɛtene mu. Wokɔ ɛɛ kuro bi te sɛ Agona a, yɛwɔ Bɛpoa wɔ hɔ, ɔno nso saa ara. Osuae wɔ Agona san besuae wɔ Asante hene hɔ. Nti ɔno no asɛm ba ne nkonya ho a, Agona hene nko antumi ntena hɔ nka, gye sɛ Asante hene tea me bɛtena mu. Wokɔ Asante Mampɔn a, yɛwɔ Afigya ase ɛna yɛwɔ Gyama ase, saa na wɔn nso so teɛ wɔ Asante Mampɔn. Oh, okay. Wokɔ ɛyi ɛfrɛ no sɛ ɛɛ ɛɛ Bekyem a, yɛwɔ Tɛɛkyiri, yɛwɔ Dwomɔ, yɛwɔ Tɛkyimantia, ɛna ɛm sɛ Dɛɛma. Wɔn nso nyinaa sɛ wɔn nya asɛm a, Kyɛkyem Bekyem hene nko antumi ntena ase nka because asase nka ɔmo maa no sɛ ɔmma no mu nyɛ du. Nti Akuapem nsɛnsɛm no wontumi ntena hɔ nka. Wonim sɛ for more than 200 years na asomdwe nni Akuapem kɔpem sɛ 2014 Otumfoɔ Osei Tutu the second ɛkɔ sraa ɔmo. Nanso ɛno akyi no ɔmo yɛ akokoduro sopaa no ɛwɔ afidie so. Ɔmo sopaa ɛhene, ɔmo didi Akyeame atɛm. Enti deɛ esi no ɛnyɛ ne papa, ɛnyɛ ɛnyɛ amammerɛ. Wontumi ntena da da koro pɛ sɛ woate wo ho. Daabi. Ɛwɔ sɛ yɛfa ama wopɛ sɛ ɔte wo ho a, ka kyerɛ Akuapem Hene deɛ nti a wopɛ sɛ ɔte wo ho. Na monnya nteaseɛ. Na afei Akuapem Hene na mfa wo din nkɔma Regional House of Chiefs. Na wɔmfa wɔde nkɔma National. Na afei yɛmfa nkɔma ɛyi Ministry of ɛyi eh, Local Government, Chieftaincy and Religious Affairs. Na wɔn ntena ase na wɔn ntena nhwɛ ansa na wɔatumi ate wo. Na wo nko ara ntumi ntena ase da koro sɛ woate wo ho. Ɛnyɛ ne saa. Fa no sɛ wɔn apem so, yɛmfa no sɛ ɛte saa, ɔpɛ fahodie, wayɛ ara, ɔhene ɔhyɛ no ase sɛ ɔmfa mma no a, yɛwɔ ɛ ɛ Ɛnna ɛno nso ɔhyɛ hɔ no a, wotumi ne ne ho. Na aban Because ntumi mmoa. asɛm biara nsi a ɛboro so a ɛno nti ɔsɛ ɔte wo ho. Yɛnkum, yɛn yɛnyɛ ɛ ɛbi ne sɛ Akuapem hene ayɛ bɔne kakraka bi atia wɔn. Sɛ ɔde sɛ ɔayɛ bɔne bi atia wo a, report no ma Regional House of Chiefs na wɔn ntena ase na wɔn nhwɛ sɛ ɛmɛ sɛ edi asɛm no fa. But bɛhwɛ saa bere menhyɛ da nhu bi saa. Deɛ akɔba ara ne sɛ asɛ sɛbi Akuapem retra ne tumi rekeka sɛ ha yɛ me dea, ha yɛ me dea. Ɔnni saa tumi no. Ɛno no nko ara ne problem a mahu sɛ ɛwɔ hɔ. Bɛ no no wɔbɛtumi aka saa asɛm wɔ Regional House of Chiefs level. Ɛnni kwan sɛ ɛpagya duru eh, tipɛn bi sɛ wo so mate me ho. Ɛno deɛ ɛnsɛ mfata. Obi ka sɛ aha yɛ me dea a, ɔhene bi se ha yɛ me dea a, botaeɛ a ɛtaa akyire ne sɛ. Asantehene ka sɛ ha yɛ me dea a, ɔno na ɛko gyee asase no. Nti Asante Asante nsaase nyinaa, Bono Bono ne nyinaa, to Asante ne nyinaa ɛyɛ Asante hene nsaase. Nti ne hene eh, N'aberempɔn eh, N'amanhene, N'aberempɔn, N'atanɔ ɛne na ne yerenom na ɔde nsaase no ahyɛ wɔn nsa, wɔn na ɛyɛ wɔn dea. Nti wokɔ eh, Aduma eh, Adumasa a, asaase a ɛwɔ Adumasa nyinaa yɛ Adumasa hene dea. Wontumi nka sɛ woyɛ abusuapanyin wɔ Adumasa. Woyɛ abusua panyin bi wɔ abusua Adumasa nti wowɔ asase. Asase bi a ɛwɔ Adumasa biara yɛ asa ɛyɛ Adumasa hene dea. Asase na yɛde hyɛɛ ne nsa. Nti Adumasa hene no bɛtumi aka sɛ ha yɛ me dea ɛfiri sɛ hɔ na yɛ wura de ama no. Nanso wokɔ Akuapem ne Akyem no a, Adumasa hene no yɛ Adumasa hene sɛ ɔte ahemfie. Na mmom Obi na ɛkɔgyee asase bi, ɛna ɔno gye di sɛ ɔfiri Adumasa, ɛna ɔde ne ho abɛbɔ Adumasa. Nti n'asase no ɔtɔn a, Adumasa hene nnim bi, ɔmma mu bi. Ɛna ɔkɔ Eastern Region. Nti ah, nsonsoyɛ da ntam. Wokɔ North a, saa na ɛteɛ. Woyɛ ɔhene, ayɛ ɔhene sɛ ɔte w'ahemfie. Na kuro no mu nsase no, ɛnyɛ wo dea. Really? Nti ah, ɛnyɛ wo dea. Yes, difference wɔ mu. Nti asase hene ka sɛ ha yɛ me dea a, ɔka because. Asase nsase nyinaa yɛ ne dea. Adumasa hene ka sɛ, Ha yɛ me dea, ɔka because woyɛ hwan o, Adumasa asase nyinaa no, Asante na de ahyɛ Adumasa hene nsa. Enti wo, me me no, mete Adumasa, mefiri hɔ, meyɛ abusuapanyin a, menni asase wɔ Adumasa. Asase bi a mete so wɔ Adumasa biara, Adumasa hene adaworoma na mete so. Ɛnte saa wɔ baabi a aka no. Wokɔ Ghana baabi a aka no a, ɛnte saa. Asase a ɛwɔ hɔ no yɛ abusuafoɔ dea, ɛna wɔakyɛ ama wɔn mma ne wɔn asefoɔ. Nti ɔhene no deɛ ɔyɛ hene sɛ ɔte ahemfie, ɛduru spiritual ceremony a na ɔbɛ ɔbɛ preside. Wa wayɛ sɛ ɔyɛ kuro no mu high priest, ɛno ano no, ɔnhyɛ da ne tumi wɔ nsaase so. Nti wokɔ Accra a, nyɛ ahemfo na ɛtɔn asaase, ɛyɛ abusua na ɛtɔn nsaase. Na hwan ama Me baabi a mete na wɔ hwan ama me baabi a nkrataa no? me baabi a mete wɔ West Legon, ɛyɛ New Owu New Owu abusuafoɔ na ɛtɔn nsaase no, wɔn nyɛ hene. Na nkrataa no hwan ayɛ ama wo? Wɔn a na ɛbɛyɛ ama wo. Ɛno nti na ɛhɔ no yɛtumi tɔn asase ma nnipa mmienu mmiɛnsa ɛfiri sɛ bi wɔ hɔnom a na abusuapanyin no atɔn ama me na abusuani foforɔ bi nso ayɛ no nso nso na ɔtumi no nso asɔ atɔn ama obi foforɔ na ada ne ntɔkwa ba ha no ɔhene baako pɛ ɔno nko na ɛde kuro no ahyɛ ne nsa wofo wo mpo nana kudɔm ɔno nko na ɛhwɛ adumasa asase so nti wokɔto kuro biara hɔ a ɛyɛ fake wate ase nanso sɛ nka ɛha ɔyɛ nkran anaasɛ eastern region a ɛnka mefa sɛ nana kudɔm ɛna ɛyɛ abusuapanyini me nso so meyɛ ne wɔfa ase obi foforɔ nso yɛ ne nua bɛrima ne yɛ nyinaa na ne yɛ tum gum nti mefa sɛ abusuapanyini atɔn me nso matɔn na wo nso atɔn but woduru asante region deɛ a nana kudɔm nko ara na adumasa asase nyinaa yɛ ne dea obiara ni hɔ Sɛ Caesar sɛ nyina no nko ara deɛ obiara nni hɔ. Nti Nana Kudɔm bɛtumi aka sɛ ha yɛ me dea ɛfiri sɛ ɛyɛ ne dea. Wote deɛ meka no ase? But wokɔ Akuafo ma wontumi nka sɛ ha yɛ me dea because ɛyɛ abusua bi dea, ɛnyɛ wo dea. Woyɛ ɔhene kɛkɛ, wote w'ahemfie ɛno ano no yɛde buo ma wo. Yɛkotokoto wo nanso wonte sɛ Adumasa hene ɛfiri sɛ nhyehyɛeɛ a ɛwɔ nsaase no ho ɛnyɛ pɛ. Sɛbi Nana Adumasa hene nananom. reko agye asase no, na me me nananom wɔ hefa? Ebia na yɛte akuraase hyeɛ, enti ɛnnɛ aba kurom no yɛtɔn nsase no, ɛnyɛ afei na mebɛyɛ me ho sɛ me ne no rebɛpere. Saa na ɛteɛ. Nti ɛɛ ɛnyɛ pɛ. Nti saa kasa no ebinom ahyɛ aseɛ kasa no na ɛde problem bɛba. Last month na me predict sɛ bere a nkurɔfoɔ bi kasa, wɔsua Asantehene kasa a, bere a wɔnnim abakɔsɛm a ɛtaa akyiri no, ɛde nsɛm bɛbrɛ wɔn. Asante ahemfo nyinaa bɛtumi aka sɛ ha yɛ me dea wɔ baabi a wɔwɔ, ɛfiri sɛ ampa ɛyɛ wɔn dea. Wɔn na Asantehene de kuro no ahyɛ wɔn nsa. Nti Dwaben nsase nyinaa no Asantehene de ahyɛ Dwabenhene nsa. Ɔho, ayi Manso Kwata asase nyinaa Asantehene de ahyɛ Manso Kwata hene nsa. Asuminya asase nyinaa ɔde ahyɛ Asuminya hene nsa. Nti Asuminya hene bɛtumi ka sɛ aha yɛ me dea. Na mmom wokɔ baabi a ɛnyɛ Asanteman mu no a, wobɛduru Asuminya no, na Asuminya kuro biara no, borɔno bi a ɛwɔ Asuminya biara no, abusua bi na ɛko gyee asase no, na mmom wɔfiri Asuminya, nti na yɛde yɛde hɔ aka Asuminya tradition area no ho. Mm, I see. Nsɛm bi sɛi no, amanyɔfoɔ bɛtumi aba mu kakra, chieftaincy ne saa. Ɛtɔ da amanyɔfoɔ tumi kɔ hyehyɛ mu kakra. Na wei no, mebɔ mpaeɛ sɛ ɛnkɔba sɛ amanyɔfoɔ wɔ mu, sɛdeɛ ɛbɛyɛ bɛtumi aka asɛm no na afiri hɔ. Amanyɔfoɔ wɔ mu ɛyɛ a na ɛma asɛm no sɛe. Ɛm, wohwɛ Akuapem ankasa ahenni no asɛm no a, abɔnesɛm kakra wom. Ɛno nti na ama asɛm no ayɛ basaa no. Ba, wei, wei deɛ mebɔ mpae sɛ Nyame a, nyɛ adom na memma amanyɔsɛm bi amma mu, na anka yɛntumi nka no bɔkɔɔ na ɛhɔ nnwo. Akuapem dwo a, Asante so adwo. Na, ɛ, ɛ, Ɛnkaka ne yɛnka no Okugua no bɔkɔɔ a no Kɔmfɔnɔkye firi mu. mmom. Yɛ, yɛnka no bɔkɔɔ sɛe ka, sɛ yɛnka no bɔkɔɔ na wɔn ntumi nte wɔn ho a na wɔn nsa mmɛbom. Ne bɔkɔɔ no, yɛnka no sɛe. Wo se? Wo se yɛnka no bɔkɔɔ. Me se mebɔ mpaeɛ sɛ ɛbɛyɛ bɔkɔɔ na ɛhɔ adwo. Ɛna mebisa sɛ, ne bɔkɔɔ no, sɛ Okugua nte ne ho yie anaa sɛ wɔn san kɔbom bio? Ne bɔkɔɔ no yɛ sɛn? Ne bɔkɔɔ no ne sɛ wɔn nka mmom. Sɛ wɔn tete mu a ɛnyɛ, wɔn nka mmom. Sɛ mpo wɔn tete mu a, Wɔnka mmom ansa, na afei Akuapem hene no ankasa nni anim mme yɛnte Okuwa mfiri ho, Na na ɛnkɔyɛ sɛ ayɔnkoyɛ no ɛyi ntumi nnyina. basabasa sei ne yɛde aka ate ntɛm, daabi. Na kyerɛ sɛ ayɔnkoyɛ no ntumi nnyina yie. Ɛhɛn, wobɛhwɛ a, na kane no na anka Kwaman, Akyɛkyerɛ Kwaman hyɛ Kumawu ase, nanso Asante hene Ɛnam amammerɛ so, ɛna Kumawu hene nam amammerɛ so na yɛtee Kwaaman firii Kumawu mu. Ɛyɛ bɔkɔɔ nti wɔtena ase bom wɔ dwabɔ ase a asomdwoeɛ mu. Saa bi na yɛhwehwɛ. Ɔho, mfa no sɛ, sɛ ebia biribi nti yɛdwene sɛ adwira ayɛ kɛse nti ɛwɔ sɛ ɛfiri Mampɔn mu a, ɛwɔ sɛ amammerɛ kwan so Mampɔn hene na yɛde kɔto Asante hene anim. Na afei wobɛhu sɛ ɛba saa na adwira de ne ho na ɔbɛyɛ man hene a, wɔne Mampɔn hene bɛtena abom kamakama. Na ɛkɔba sɛ na Mampɔn Adwirahene afa akyiri nti na sɛ ebi akɔ akɔyɛ sɛ ɔno bɛde ne ho, ɛyɛ saa de ntɔkwa bɛba, ɛho nhia. Okay. Nti eh, wo final words on saa nneɛma wei, wo ka ase kuma. Me final words ara ne sɛ, eh, asɛm biara bɛtumi de ano aka amena ayɛ yi. Mesrɛ ahemfo no, deɛ ɛwɔ ɛhɔ a apagya nneɛma nneɛma wei nyinaa amena ba no, yɛsrɛ. Ebia na obi na ɛkaa ne kasa wankasa yie. Yɛmfa nkyɛ na Akuapem ka mmom na eh, August yi a yɛbɛwura mu yɛbɛdi 200 anniversary no a ɔkɔdwira no na ɛnyɛ kamakama na mɛmma eh, saa bere nkɔfa nsɛnsɛm bi amma. Ah, oh, yɛawareware yɛn ho, ɛnni kwan sɛ yɛgyegye saa akyinnye wei na asomdwoe mmra. General yɛda ase paa ne wo bere. Yɛda no ase. Abusua general foam na yɛtee ne nka no concerning um, deɛ ɛrekɔ so yi no ɛna wo nso so wotumi kɔɔeɛ a wo nso so wotumi etie bi no ne nyinaa ɛyɛ nsɛm a ɛrekɔ so ɛwɔ Akuapem Traditional Council ɛwɔ Kuguafoɔ se ɛnɛ deɛ wɔn ntumi ne Akuapemfoɔ nsom biom. General rekasa no, ɔde nsɛm bi too dwa, na na ɔkyerɛ sɛ wohwɛ Akuapem hene a seesei ɔkasa a ɔde ne nsa asi ne bo sɛ, Me na ha yɛ me dea, me na ha yɛ me dea, sɛdeɛ ɛyɛ a Kɔtɔkɔhene ka no, sɛ Bɛkyɛm ɔkɔ ɔsa a ɔbaa hɔ na na ɔkyɛ ne mmɛ mu, ɛgɔɔ so ɛyɛ ne Bɛtwa hene, wei wei wei, ɔnam kwan hodoɔ so akyekyere yɛ, ɔkɔto hanom ano, wayɛ ha sei, na ɔde ne yere akɔ akɔtena hanom. Adua Kwanta, na ɔde ne ba wei akɔtena Nkoranza, na sɛdeɛ ɔno ankasa kɔgye nsase mpempem gye bɔɔ ne bo no, sɛdeɛ ɔkasa ɔde ne tumi so sɛ ɔno na gye asase na ɔde maa nnipa asomasi sɛ wɔnhwɛ hɔ mfa mma no. Nti ɛno deɛ ɔno ara na agyeɛ, ne nana na agye de ato hɔnom, wagye Asanteman no nyinaa ako de ato hɔnom na ɔde nananom bi de atoto so ne yɛwuranom bi hwɛ hɔ de ma no. Enti sɛ ɔyɛ ɔhene. na wokɔka asɛm korɔ no ara wɔ aberɛ a mo deɛ no nte saa, na mo deɛ no yɛ obi na n'abusua mu ne nana bi kɔkoe na ɔgyee asase no de maa no na ɔte hɔnom. Nti woyɛ ɔhene wɔ hɔnom a, woyɛ ɔhene sɛ bi a mo nyinaa moka bom na mosom, na mmom nsase no deɛ, wonni so tumi. Nti ɛfa baabi no, megye di sɛ Okuguafoɔ no pa kyerɛ sɛ sɛbi wɔn tumi kakra no a wɔwɔ no nso so no, yɛyɛ hwan de afiri wɔn nsam nti na wɔadi saa dwuma no. Nanso sɛnea General dii kan kae sɛ, ɛba saa a ɛmmoa, ɛma ɛɛ mente ho ase kakra kɔ so. Sɛ wɔbɛdi 200 years of Odwa Festival nti sɛ mente me ho ase ba a, ɛna menim sɛ Okugua so so play a very vital role ɛwɔ saa festival no mu. Nti sɛ nka yɛka bɔ mu a, nka ɛbɛboa. Na amanyɔsɛm biara so awura mu no nso so no, ka ɛfiri mu a, ɛbɛtumi aboa. Madi kan atena ano aka akyerɛ wo sɛ Asante yɛ ɔman. Asante yɛ ɔman a na ɛda hɔ dada a yɛkyekyere yɛn ano yɛbu yɛn man sɛdeɛ ɛsɛ na ɛfata. Ɛna akyire yi nteaseɛ baeɛ na ɛde yɛn ho bɛba bɛdɔm ɔman bi a ɛde Ghana nti ɛyɛ ɔman a ɛhyɛ ɔman Ghana mu. Asante yɛ ɔman a ɛhyɛ ɔman Ghana mu. Enti wontumi mfa wo biribiara ntototo saa aman wei ho da firi sɛ Ghana no koraa bɛtoo saa aman no a na ɛwɔ hɔnom dada no. Enti sɛ kɔtɔkɔhene bɛyɛ biribi a, na ɛwɔ aseɛ, ɔbɛka biribi a, na ɛwɔ aseɛ, ɔbɛfa afadeɛ bi a, na ɛwɔ aseɛ, ɔbɛtu anammɔn bi a, na ɛwɔ aseɛ, ɔbɛtu kwan bi a, na ɛwɔ aseɛ, wɔde abakɔsɛm bi reba a, na ɛwɔ aseɛ. Wɔ, kuro bi wɔ hɔ nom wɔde ne nsa to so anaa wɔka biribi, wɔsi hɔ hene, wɔka ho nsɛm a, na ɛwɔ deɛ ɛwɔ mu nti a ma wɔdi saa adwuma no. Enti sɛ woyɛ ɔhene bi na wote hɔ anaasɛ woba na wo nso so wopɛ sɛ wo kuromafoɔ no nyinaa tumi bɛhyɛ w'asene yɛ kama a, ɛnyɛ sɛbi ahantan ne ayi so. Ɛyɛ abotirim. Deɛ ɛnni hɔnom no, ɛnni hɔ. Da biara meka sɛ amammerɛ, deɛ ɛnni hɔ, ɛnni hɔ. Nti na ahemfo bi bɛtena social media no na wɔpɛ fans nti wɔbɛkeka nsɛm bi a, meteɛ ma na maka akyerɛ wo sɛ saa nneɛma no a ɛyɛ no, ɛrekɔ so no, ɛnyɛ. Mbɔ wo tirim nka asɛm a ɛnsiiɛ. Mbɔ wo tirim ncreate history. Ɛba saa wo saa ɔhene no, sɛ wotu kotwi a, na sɛbi woakɔ akɔyɛ te sɛ daadaa kra bi anaasɛ wo nsɛm bi nsisi so. Wo yiw nyɛ wo yiw. Enti ɛma wo mu yɛ ha. Akwadaa biara no wɔka deɛ ɔpɛ de ayɛ dɛn? Ɛde akyerɛ wo. Enti sɛ wote hɔ na amammerɛ a wɔba bɛtoeɛ no, wo nana angye asase bi a, woanye. Wei nya wo dea a, ɛnyɛ wo dea. Yɛsɛ aduane a woamɛto wɔ maame bukyia so no, kyerɛ sɛ wokyi. Wobaeɛ no, wo nana mo, wɔn mfa mpempenadeɛ ngu wɔn ho nni hene a, wonnya bi. Wo nananom hyɛ batakari ne furugu na ɛyɛ wɔn afadeɛ a, ɛno bi na wɔba a wobɛyɛ. Obi afa ne ntoma na ɛyɛ wo fɛ a, wontumi nyɛ bi. Amammerɛ ne amanneɛ kwan so, wontumi nyɛ bi. Sɛ wode bɔ life bi a na bi saa deɛ a mete aseɛ. Ntomafira, kuro bi wɔ hɔnom a, wɔn ahemfo mfira ntoma na wɔhyɛ batakari. Ɛduru baabi na so deɛ wɔn ani gye ho sɛ wɔbɛfira ntoma, fine. But amammerɛ mu no, ɛnyɛ wo dea. Nti yɛnhwɛ Asante. Asante twene mu no bɛtena yɛ pɛkuro mpo a, ahweneɛ yɛ ɛɛ apueɛ mantamfoɔ ɛna ɛde ahweneɛ baeɛ. Yɛka bees paa deɛ a, Eastern region, bees, wɔn deɛ no no. Ɛna yɛka kente a, ɛyɛ Asante. Mentumi, sɛ mo, bees da me nsa sɛsi ara yi, na egu me nsa yi, ɛyɛ me fɛ, matɔ bi na mede agu me nsa. Aane, bi a na Asantefoɔ bi nso so yɛ bi. Nanso so no, yɛse yɛkɔ mu paa deɛ a, Asantefoɔ ntumi nyi nsi wɔn kɔn ho sɛ kyenkyene a ahweneɛ yɛ yɛ dea. Daabi! Yɛnyɛ no saa. Obi ntumi ntena hɔnom nka sɛ kyenkyen a yɛso so yɛtumi yɛ kente no bi nti no, kyenkyen a kente no yɛso yɛ agya na yɛfa kente. Ɛnyɛ wo dea. Ɛnyɛ wo na woyɛ, ɛnyɛ wo na wode baeɛ. Deɛ ɛnam no so ɔno ankasa de baeɛ no wɔ hɔ. Nti the, the necessary respect bi a nipa ko no hia no, ɛwɔ sɛ yɛde ma no. Nti Asante, wɔsa kete, wɔdi fufuo. Wɔfira kente, wɔbisa asa foforɔ, obisa ka, obi ka kasa foforɔ, obi fa afadeɛ foforɔ. Nti meteɛ sɛ mafa furugu na metea no na mahyɛ a, ɛyɛ me fɛ. Na mmom no, mede credit no bɛma obi foforɔ kyerɛ sɛ ɛyɛ obi culture ɛna ma adapte ɛna me nso so mahyɛ bi. Ɛyɛ me fɛ. Yɛn nyinaa yɛ baako, nti yɛn nyinaa yɛbɛtumi de saa ahosuo no nyinaa bi ayɛ dɛn? Ayɛ yɛn ho. Nanso so yɛreka no yie deɛ a, mentumi nka sɛ kyenkyen a megye deɛ ɛfiri nkurɔfoɔ bi nkyɛm kyerɛ sɛ Asantefoɔ bi nso tumi yɛ batakari no bi nti no, anaa yɛhu sɛ nananom bi hyɛ bi. Wɔhyɛ bi deɛ, nanso so wɔkɔfa firi obi deɛ mu na yɛde bɛba yɛn deɛ no mu? Enti sɛ yɛhu sɛ obi hyɛ batakari anaa furugu bi wɔ Asanteman mu a, yɛyɛ baako, ɛna matɔ bi na mahyɛ, ɛyɛ me fɛ. Nanso so yɛwɔ deɛ wɔde baa yɛn ankasa wɔ hɔ? Saa na yɛn nso so yɛwɔ yɛn Asante, yɛbɔ nwene dua so wɔ hɔ, adanwoma ase yɛ bie. Wate aseɛ? Enti sɛ ɔsremni bi nso abɛfa kente na ɔno nso ayɛ ne fɛ na wafira a, aane wafira, ɛfɛ, yɛn nyinaa yɛyɛ Ghana baako. Na mmom no ɔntumi mfa ne nsa nsi ne bo sɛ kente no yɛ ɔno ne kurom sremfoɔ na ɛde baeɛ. Enti sɛ yɛhu saa nneɛma wei nyinaa a, yɛn nea na ɛbɛboa yɛn. Ɛboa yɛn nea ma yɛtumi toto yɛn ntotoeɛ yie ma biribiara ɛkɔ so na yɛtena yie. Wote hɔ, wose wei yɛ me dea. Daabi, ɛnyɛ me dea. Mammɛto. Ɛnyɛ me dea. Na bɔkɔɔ na wɔde te. Deɛ ɔno nso so kɔgye nsase mpempem bɔɔ ne bo a wɔn nyinaa yɛ ne dea no, wɔbɛn no a, wɔn nkɔmmɔ a wɔdi biribiara no, wɔyɛ no asomdwoeɛ mu. Obi sɛ ɔte atua, wɔnkɔ, wɔkɔ a wɔnkɔ yɛ din no ɔntɔ ne baabi nwene ne ho. Simple. Wɔmmɛtoto ayampɛ mmɛkeka nsɛm a ɛho nhia ne abakɔsɛm a ɛnnim nto abɔnten. Na nkyirimma nso so wɔ hɔnom a, wɔn na yɛbɛgya hɔ de ama wɔn. Nti ɛtwa ntorɔ a, ntorɔ na wɔn nso ba bɛfa na wɔde atoa yɛn amammuo ne yɛn mpomtuo so. Enti sɛdeɛ General kaeɛ no, yɛbɛsrɛ sɛ nananom nhwɛ ntena ase nka na asomdwoe ntumi mmra, na mpo yɛbɛpagya wo nkugua a, ɛmfa saa kwan wei so na yɛbɛpagya wo kugua, na mmom no Akuapem hene no ankasa bɛfa wɔnom na wafa mmara kwan so, amammerɛ ne amanneɛ kwan so apagya no na ɔno nso atumi abɛyɛ man hene. Yɛda General ase sɛ ɔbaa mu ba na ɔbɛkla nneɛma nso so de maa yɛn. Me din de Atesɛm Hene Kwaku. Me guest ɛnnɛ yɛ General Foam ɛna Billy Black nso gye afidie no akyi a ɔkyinkyim n'afuruma de maa yɛn. Yɛde mo si ha no berɛ pa mu yɛbɛsan ahyia. Makra mo.